na do buy me boa. Yeah, getting bi. Amachi. No do for bi nye wadom. E ma 7,000. Wonye kwate ka ne so bi. Say be bet me tia ka nyina na mboa. Papa. Bet me tia ka nyina mboa. We twa me biaka, me bere beka echi. Me boa. Nti menton sika, nyesa. Wachi me papa Amachi. Papa na so di na sika na awo no. Na me yam na me wo na se mo na sika wo se sia wo wai. He! E to me sika no ko. Ana do hie pa oba wo kro we mu. Papa, nti menti sika. Na oba me ne ten menton no, nyesa. Amachi dede. Papa, uji me no. E serious. Aduane no. Se ebenia. Twa no amani bi. Nti 7,000 ti. Mem ton oba no ema no, nyesa. Wo ton hwan? Na so ba no beto aka cho se we ni sika tu. Won wa obiem. Papa, bo ni se sika odo me. What? Na oba no. Sika na oba. Jimmy ka se. Oba. Odo me. Now, sometimes we kasa. Na dia wo ye de so obi abeka se onim sa. Dia wo ye pa. Obi abeka se onim sa. Dia wo ye fa. Enti wo na wo boy ko jiska say obi mefa wa be wo de. Ebe wo de. Ba bia de ka no. Susu sika na udi ye no. Awo mo gentu adwane aba ha no me. Be ko kesi. Me ma police abachi. Ma wo Jimmy. Ama na he na ma ya fa wo pa na dwadidie kura oh eh ya ma adu eno safo na ho ye nyankopon adomo nso e ya ka ni na yo wo betina se dabi me hia konya ya asem tiawa cha ena me de bre asem be sa ne wi ase abrabo no se open asomdwe a ubenya ena open gidigidi nso a ubenya saa na mpanifo nso ka asem bi se yetu yiribi na wante a asoso yebetu yiraba medase ba me ba ha nyina ne se maka de meka bia de akere wo ba no ene wo ankasa se tu ba ne fo but maka oba no guso edi me ba na chi ya Amachi musu odi Amachi echi no guso di me ba na chi eja aboa wowo o ka ni bre so ahaya ne mabai me mabio fisani e betwa akire no eye awudie me pa cha opa yo Amachi. One of friend me say me bra I say. My bet na I say that makasi me fra okra won so what is wrong? Say be koso. I don't know me hu dia many. Can you imagine say me go free? Me can say me go try a forest or habit. Yeah. Me can sell cram so. We do fi na papa ofi. Ni bo fu no ho. How? Omo kana minti a. O ma me aba ho aba man won say me ntwe me ho mfi ho. What? Me mama aba ho aba be man wono no warning. One me nkasa na me ntwe me ho mfi ho na. Ne ba no ode ne masike ni bi aware. How? No. But and the way a man me father the casam no. What to me say ni bufu pa me father me hu ni say bufu no so da. And I say me lim dia so o man be ka che no but ene ya. Nti ono so de bufu o de gumi so pa o. O de gumi so pa me ntwe me hu mfi ho na ma me so de ne ba ne masike ni bi den so I should. Wow. But Sika,
e dey na akoso because bibi o dey catch me. Because meant to me preoccupy na mekasa ncherem papa. Well, Asama Okano, I have no idea about what you're talking about. And besides, me name them mama, me mama name dim komo be about this issue. Wow. What's me like what's me nya kwanya ba wo ma o papa wa be kasa no ho eni ha ma papa so ne wo kasa basa. For what reason? No, but Sika, are you being sure with this? Because Ebiana, when your assurances be or baby, and now say, who was some comedian be? No. Me and my mom discuss anything about the obeyer or something. Dede, Amachi, you know what? There is no way. Say me choose Obi over you. You know I love you, right? I know, but I'm confused. Seriously. You don't have to be. I'm your wife to be. Okay? Jimmy D. Okay. I understand. Listen, just look at my face. Trust me. Nothing gonna happen. Okay? But Sika, you know she's your mom. And she has so much control and influence on your life. Inti ebia you no pese we no. You probably wouldn't have any choice. Listen. We ayo do ho asem na yeka. Anya bibi keke na mabeka say me ma me say me nya kwala say me ma me bechusu de me mpe ama me. I'm matured enough. I can choose to do whatever I want. Be ma me penny also me no ye den e bobra. So I'm not sure say me ma me betimi aye den I fight ya ma me. Sika. Hey. Ati ani mu haye dey. Haye dey. Adi asandre usi ejide. Dia na how. Eti susua sa dia we entiye. Dey asem na wa ase mi hu me hu an ma dey asem. Dia na aba. Eti dia pa na ba omu a wutimi nanti pan. Eko Amachi fie. Ekoti ne wo nim. Me nanti pan. Na ati the word pan na say. Mama ase chere ni sing. Se me wo maame. Messi mu manante pan o se messi mu pan. Sika na. Hwe abrabo. Enya de ketu onya kwantu ketu. Ni emi ye nyina me ye de amaw. Se nye be ya daachi no se menti wiase mpo a. Wo betena se aka se me maame. Waboa me. Wo abegina ha no mu ka kire me se me si mu pan sabi. Kura enka ho me ye kwase a. Nyimu nya sentima na ase fufuru. Ene me na ase mfuturu koka ase ma hu hia. Sa na wo ka kire me. Mami. Enye sa na me patri. Na pan no a kire sen. Mami, ade a wo ye no na menti ase. Tie wo so di matem. Menti watem. O ya amache se de onya nipa. Mami, amache we nipa o. Enna se media menka sa amache nye nipa. Na emomu no. Edwom wo hwe no kwa. Usika. Wodo nsa hye obotomu a. Ni obeyi apie firi obotomu na ade to ade. Enko bisa ne usika ntimi nto. Ha de na mami wasema wo kan die. Na nka me hwe se anka se de mesitie die nka me bai na nka bronsa beye 9 na nka sia. Wanu aduane ne wabrabo a me boma wo. Ti na mentumi ensia brosan. Wako school. Ubisa ho se ye de na me so mentumi anko school. Ye de na wo ma me meti bigu so te sa dan mu. O se wo kan bie. Na ubisa ho se kwan be na fa so a bitimi hwe wo school.
Oba ya oba wiase no. Obeto papa odi fie say asa na abeto papa. Ana wo hu papa abra na odi fie say. Wani say odi hu papa. Adai na opeso yimboni aye. Na se maame. Enna na nka nyame aye adumu a ubedi di no ama me bia die no. Twa asem a wo ka kire me. Maame. Chese ma mo me bra ni yie. Enya ni sa. Na ti sen. Na maame asem a wo ken se medidi na mama obi edi nti kwan we so na me fa so didi ama obi edi. Na nyanyem bia brantie na wodi na chi no no otimi todi. No atobi ama. Maame emfa wo sa. Otimi to hye. No atobi ama. Maame na sa anya me makosku kakra. Nti wo behwe no. Me yesa mehwe no. Na be den. Wo be abrante hi na wanyina dru. Maame, say ye boga nti na wo yesa de twa so o. Na wo twe wo mu. Ene soro ebe ye fam kwa na me. Boga no me ni nchempa na nde. Me wa ni nde. Me wa ni chima. Why? Inip de wa hunu abrante we nti abrante we pa boga we gina ho na se wuyi amachi gina ho no pa. Nti hwan pa na nka ye ka ni monyam ka be ma nka be choose no. Wo de mo ti ya. Nti wo de amachi betoto abrante yi ho. Difference e wo mu nyina na amachi ni di ne honam se no hu. And I'm see difference e wo mu nyina se amachi ni woni ska na boga ni weska. Ne kasa anye na no amkoto su odidi e be kasa ni fura ni ode aduane wo hu na no kwan. Mama. And I'm say boy, when I didn't be fie. Kachi. Ahia na ade say. Ni papa fie ho a. Na so twumu time. Safo a amija ya. Utimi bie wa no ka kire me say me nante pam. Say Jimini no. Say Jimini na umu no. Me na me wo ti me na me kire wo de ye. Wati. Ti ha ma de nchi. Mama en loki punu no na me loki punu da me kwa amacho na kwa akoda o. Menso no. Bokodi. Na chiambie. Na ho ye di. Edo bwa di ase. Ewia we ya. Mutu mpaza akoi. Friends land bi ato nan bi hon ma fina ke kono hon. Ejabo ho na. Le be ejabo de na oni de ndia na ehun tim. Kameka se munyai. On de na asem de me fina. Ejabo ton asase ma wa fa wachi ni wasa akoto am obu fufuro. Tide bia obi a waton asase ama bia na omoko. Ya poku. Oh, okay. On the side, on the ohine nsa wo muti. Ya poku de ne hu ni asem. On ton asase ma echi me ye basa da bi. Afana yenko ya. Wada Roma munti na me na me hu mu de me fa amane ne momo preko. Ene atadwo se mbate denne. Ye nyina so ya te denne. Ye me bana ye mu bia ne de kase fin bia waka aje mu bia. Mesira mu kura mu kotodwum. Mo fa nche. On se mayo ane de omusi so sa na ade petwa mu omu hu no agise o maame anase papa no wachi na tena ho ebie nani no kore nso me bie me ba nani no ohu se bibia daboko e na makọ papa no abrante ne papa ho ene na kasa kote ne wo ne se si a me ba na gi atom se wo mpese one wo ba ne be nante biem ti mesre no wo afutuo bia onfa ma ne ba no bisa da me hu so asa betete me mfikyere ho biem no kwan am de ne be fa so nti mu hu mi a mesrem pamocho de me ba na ye bia no mutu mu mame ne ye hya ase foforo mada Roma be mena oba de o pen foforo asa o na me ba su de onya tishu do mu de ene o be ka se o ha okra mame ka se mu nti o se wi ase de ka bibi se bia na nyini duru ba bia wo ma nyi bi na me no kra ba na we de makoa me na nkuta mi Sika ata se ya na tribu a mo se obi on mo ya homa so but I mean reality na me ka kire won se me hu no oyo so no me se me siesie be se me ye ne kama na se me am nkuta Sika me de ba be yo kama na afi ba be dudu me what do you mean here ni bia wowodo ni free abrochire be duru nkran me ni ho no mi sane ba kuma na me ni ho eti ma ba be hu wa ha na se bi ni ho na se me pese me fa wo here what are you talking about I no ne hamen they am he kura so here no san flex oh boy no amachi ase ho ahwan no wuni bi kwasea
Mimi shia na me say krata faton wasa ono hia ne o flex o to scan up me. Na say I say like I say ono ba na say omo yo mo ho I say omo flexible ga. Na o dey man say dey. No me pese me like me man bibi no oja oba na chidi. No jiska na wa yes ka say no to abo me. Right mama eti no sabi in the name of love enti me obi afme me from say. Every day do die. Eno die. E na me maka no. Entwe ye safo. Dada me na mawo no. Unim bibi. Kwa abofre bi enu a wo beji me ba na free me nsem wo abra me nsanim. What is kwa abofre? Onipa animonyam bi ani no. Something like a dafre. Eno na waka no. Eno adu afre. Mo eno na waka no. No problem. Esa brochire ho nsem wo. Safo. Enye se waka ne se no so e betena se bia waka nti age ato. Ye ni esa de ye ni bedi akiri. Akada no. Adai. Mimi na tomani. Ade. Ayi aso. Mimi na. Mimi na why entati ani bi no. Sa mo kitten. Where you know? Hey. Po na kan. Kafra. Ya me pa Africa ba no. Enye hwe. Antonton mimna wo wa jimiesa. Aha no problem. En kasa wonyunum na me de. Ti wo de se de me no makam. Hwe ni ye. Yeso obeka ne sia na age ato. Ye ni se di akiri. So e ba ne sa na wo so wani. Wo so kan. Wo so de bi mai wo kan. Me de me nti me nka hwe ono de no. Ade say wabo obi fie na be bubu na nchi ade. Woni susu anti. Ti se oni boga na de na. Boga be. Na wo so boga be na nim se me kan ho asem. Wo be sisa wo hyebre. Pantai. E de ni boga ya. Uni amachi na muti kroma na problem o muntem o ho. Na uni amachi mu problem o ho. Na fa de. Ade say. Ade ye ni e kama wo. Ade no so ade sa. Ye die ba se me ba to agu. Sister. To din wo sika yi ma wo sika yi ma ho. Ah. Wa me hwe nti na kroma mema no. Omu no mu mpe no woni suban bon si. Osika ma me. Amachi. Nenwum kro boy kra. Obi ene hodidi asa wo krom ha. No nya 10 pesos da bro se fato dwane di. Misro. Madama wate. Da bi de be. Ade be ya bro nkosi ade be ye so inside da. Inside da. We na wo twen so babe obe ya kire wo so kra wonye ne so na hwe. So ya me sada na mahu se de nipa suban sitie. Na emfa mani asi. Sa meti hu en. Oscar se me na minya boga ya. Kami hwiri so pa mani monyam. Me hwira so pa mane de medina bo mebo. Sister, ma pa homa de na chichira bo mu ye. Wo di nyame adom pa be so ye wa wo si da no mpe. Wo nyino, nya. Ma ba ha ba ko dada. Ye tosu mienu ne ya. Eni die na mede ma wo. Ti na mba ko ama ko nyamaji amatena sen. Na susu ampa se obeye oti wo yi. E na enya ba mani monyamfo. So obe ware no. Na ko rinsani tata na. Wo ye sure so do ban be ma ko rinsani no. No agye ani monyamfo no. Agye ani mgu ase. Washa ase rensa. Madam no ti fi. Na obe wa ohia buru ni hu. Ohia dokuro no ohia yare ni hu. Eje. Samu na mukra mpeska he. So wo na wo mpa de pade ama okra me pade ama me ba. Me mpe ohia sakado no bia o me fie. Medika aka akire wo. Se me ba no twe wo ho free ne ho. Why you wadwe se wonte na de kro so ti a wo di aye me bai a me ka bibi a wontie na hwe me ba kro a ofata wo se wo so ba no nti wo kwotwo ba ekoto aduane a na nam ne ye egu ade mu a na me ba ne ye nam a wo ye hwe so benya me ba no huska krache eja kanya sasem bi kira wo ba no na wontwe ne ho emfiri me ba ne ho fisa mo hu se mo kra mpa ni monyam bia wo ne wo ma mo kra empa de pa ohima waka mate me banana na so odin binim
Amache. Sisi ya mami wati asie. Aha. Wati asie se wale ne ba. Wahima. Eniama aka abegidi awale no keka. Ni na chiri. Na fe yanya no ade ma. Eja. Me ba ne bra ma bra ne ho no. Se obi ba be ware na eniama amagigie no. Ebi ye fie.